Ananoma trankonya oba hima wo ho eye Nana Abena Gyamfua Nana so no de bia da ye no tadi ne nkui so atase no abrochire no ote na emum e kame ese ne nchi kura ye fon salta na suo no mo no wo mo nhade nu ohene se na no se wo nyankra se kwabrane bi wonuma so na pakan mu no de wo pagya ne sakobo nkum no de konifa no de ahwesoro no de ahwefom no de abone buse dwae sa konya no no na e ba bedia na no se ba ne se nya de beboa amane a wo se futuo ana mfare srade e no de besre mekire aye national so chiefs se ekoba se bia kro bi ho na ohene ho no ne to na konya no so bedam pan a ekon betimi afa so on betimi de ohene o sefata so ba betena konya no so ya na eche dodo ebetimi di mfie bia be se duasane e kire nie na asem no da so e wo national house of chiefs wonuma kache eba ne se ya eye na emputu on nsem no eno so akwa paper te se enho akwa atwepa timi de amo etu obesere pase ne manim ye no ensem bi sei ebepie mu e wo national house of chiefs ya na wo momade so mewie ne tentam so se da be ya mpuntuo ebekoso e wo nkura etitisi ebimu mama yentie Nana Abena Gyamfua delays bi no wo ho no ma na nka media me hu ne se house no ebetumi ana se panel no betumi de won na yesifom na nka won di asam no ama yie atu yie se house di asam no wie ye e ma o se Gyamfua afie mudi akonwa ni bia enye yie ye emranti asefo ye betena nchen se owie no se asomasi muso mudi bia enye yie a yeso ye bekọ na still ye de mran akwa ye adwuma na nka ba bia se efie kura osini ne na nka osini ne beto se na me kase asam no da so pende wo house of chiefs 16 regions no se sia obi awo house eden na ye de afa ahensama abopuduo me kire ahensama dispute man so twe wa ahensam no a abopuduo ewo houses of chiefs Ghana ha nyina no den na ye se obi se wo ye ankrankro se wo ye house of chiefs se wo ye ekuo se wo ye hwan se wo gina utenase na wo je ahensi a eye etuo ni asojafo ahensi etuma na chese wo mbo ahensam ho ban anase wo ntimi mbo ahensam ho ban e wo Ghana Abusafo wei eye Nana Abena Gyamfua awdo ani kiremu wo bia ne din mfimfim mantemu a Nana no matran konya me kire asen attendansu wono na odi nsem ye de atodwa nti ohema kase wono mo pa na ezeru wo kase ohema pa afa ye huri santan yensamra asante mantemo afija